Right, I was saying, you know, Kwaba, at the Baba Grace TVG. So, I didn't know about your crimes. I was saying, I'll be play videos so now or subscribe to the channel, what turn your notification, now I share, and will be your baby, and so any be actually. I was saying, you didn't say, was something what you move at the Ghana or hole, any room. You didn't want some way see ye, a bra by moon penny for a could you make a cassia or bossy. Now you share a copy for man, but if we know in your media, a Oba Santa Memusua 7 hours and ma. A quick home, yeah, ye demar. Now, Bosumi a chair, monometre, a 3rd of July, and I was NBC, a Ghana, man. Say, a branch and who for you trouble. Your friend say, a ken amwa, I don't know bonus, and man say, or 2 for Nana. A branch a immigration officer, ya or and kind, Pumpini Mountain, what did you my son at the Boa Ghana, by ya and the young cobra boys who said Sebi, or no bopa, and Mamukuni, ya. I won't kind na any command. There is more to this story, but you have what say near the bunko when you actually will not be Akuyi said there is at so soon I make a branch and a friend of Stephen Ken Amwa, but we will not born in some man say or 2 for an immigration officer ever and kind. There was I also young animal, what did you make bisa? Yeah, now man for a tidy pressure come so say I'll be a jumia we person baby ye be person more fast be into boami. Na me fa mo fa semre ma na me fa me baby emrem eno na afiyemu ye to aba na ban sisa ye ma ye papa John Dramani Mahama e betina akunya so as the president of the Republic of Ghana no ye nua ya wo wi na down for be a friend say bright away na down for pa no e ka share say obetimi aboa isansa na ban na aba on say bebre ka sansem na ban na aba e di say what is obi prekwan e di ama ne ba e we bi immigration ni ade a omra me hu no na obetimi abo man pakro no enya adwuma mu kwan eja kenam wa situ se sa bia mebo ne apamanfo ti nipa bebre na kenam a no enya awomo a se bi omu ina ba this bread no se omwa na onfa omo ewura immigration adwuma mu kenam wa ya owi nya me fa the currency yi oyiska no abo ni na no de abre bright away abranch na se bi won ne tiwa emu seminar eso mo no na obu eska no achese ska na keka be se 200,000 Ghana cedis 2 billion ayese tetes kan bi and oboa no the man bright away san say also wetimi aboa de aboa na amanfo nya adwuma because trust am kra kasa ebusua ensa nya adwuma no eni kwan se didi na abrante no boa ska we na no the man bright away in January say boa na amanfo nya adwuma abusua abre bia obisa na akwa bi ho next na ebeba ojon beba aban yesei empanifo yesei ekoso sa ekodi be say July ho ba bi ya say emabufo bai na yenu abema ken amwei sabi otufo na sa na ye boden samrane na ultimate na ema bufo bi kra ne woni a wo mo bon mu bi ema ye che ken amwei asu reports a alert say ken amwei enam say ono na amafo tu eskama no so de kwa koma bright away na on ye enya ma ye nti amafo bi kra eche ken amwei de to ashoman police akache and de to akakra busu afọda roma and omunya bail man to call police are catching by no who say no asem na mu ya ye den enti I was say abrante ya na down for bright when the kwan bia so de adwuma no kura na enya ma wo moa na wo moa waje wo musika o so bebo mu na won san for musika ma wo mo isi answer na cause na pressure ba na so no na ano den and no na on the 3rd of July somebody can catch no kenam wa itifie obofia na bright when a friend say menua usika no a ebedi mi nchen amanfo sika amese mebu mo manya adwuma no bibi nti adwuma no nyan go through ba all the bra na ebeji sika na fa mo fo obi sika e fa come na busia kenam wa nim say na GSM because pressure na ade e ba na no dey say what firm is na maji amanfo sika fa come mo a man hallelujah e de nyame ase o so okono akwa body to che na say omra di fie wa showman mi se na nim kan ye dia but dem say o ba bi a ye feel a showman omra start na so won share no sport bi e wa showman estate na omra maji sika to na kwa so kwa kodu sport on the 3rd of July no and na eye bright away ka channel the young cook na mo ase da bi plan na santi we brafie na bra beje into that night sa numere no eye kenamo a e bonus amane so tu fura na ye se okọ na wakọ akọje sika but also on free sport wo no omra fie obey ne sa de ama no na bibia ye okay busia the around 8 p.m.
ɛna ɛyɛ alleged sɛ kenamwa yi kɔduru bright awɛ efie so wakɔ jiska na wɔde abrɛ nipa korɔ ya wɔn ɛyɛ wɔn de anafe na so ndua ba ti 8 pm kenamwa duru bright awɛ fie no ɔtɛste nanfoɔ bebree sɛ o wakɔ duru wɔn ti wakɔ jiska na ba na afɛ bibia akɔ so asomdwe kwan so busua 8 pm ɔtɛste wɔn wie na around bɛ 8:30 8:59 anaasɛ 8:30 wɔ baabi na news aba abɔnten anaasɛ kenamwa ɛnamba no atɛste nanfoɔ no bi sɛ o mensa kes&K tie yo kenamwa namba no atɛste nanfoɔ no bi sɛ o mensa kes&K na scan crowd no na scan yɛ 200,000 Ghana cedis 2 billion but ɔma me 2 billion ɔma me 5 billion ɔsɛ me keep it 3 billion anaasɛ 300,000 Ghana cedis no na me fa nto nkyɛn tie yo busua obi a ɔde wɔka na ɔde wɔka bɛ 2 billion na no kwa watwe no a bɛ 6 months akyi 7 months akyi afei na ɔsɛ bra bɛgye na ɔkɔ yɛ ɔde sika 2 billion ma wa wasan so ama ɛyɛ 7 billion wasan ama 3 billion aka ho sɛ kipika ho na sɛ nipa na ɔwɔ da ho bebree enti nanfoɔ yɛ a wɔn nya asa message ni bi no ɛyɛ wɔn adwene mu na kakra wɔn doubte the authenticity of that message no a ɛyɛ kenamwa number sunday yɛ no not knowing say allegedly no na bright away na down for all sika wɔ hɔ no ɛna de kenamwa number na test but I know that was the beginning afei akaka kenamwa be fie wa ma ade kyen di na kakra wo ma tine busuafo ina adwen bo mo say na ken ka se wɔ akɔgye sika ɛwɔ na down for bright away ɔkɔyɛ a wa ma yɛnte ne nka biem but as smart as yɛnua bright away a isu sɛ ɛyɛ alleged say ɔno yɛ the main suspect ɔyɛ nyambra smati say ɛtie no ɔsan so afa akyire frɛfrɛ amanfoɔ sɛ na bright ɔno afrɛ wɔn nafoɔ na wɔn sɛ bi amadamfo ne wa wɔhwɛ mi na yɛ nyinaa yɛ nafoɔ saa wɔn nafoɔ bebree kan ho ɛna bright na afa akyire frɛ nafoɔ bi sɛ aken baa ɔbɛgye sika sei na maintain ne nka jack mountain ne nka munim deɛ sie menim ada deɛ na aba that kind of naivety sɛ ase wɔnim deɛ akɔ so to ɔfrɛfrɛ amanfoɔ bebree ɛma ɛyɛ alleged sɛ ɔhyɛn akɔ ahyɛ da pɛ nipa bi wɔn kɔ bright fie wɔn kɔ kenamwa fie kɔ busa sɛ ken mai in the almost this guy say almost say police for men kan say so mo kubusam say na ken waba na say o man ni mu nsem bebre abusua saa de ne kɔ so a nti edu ba bi no na kenamwa abusuafo hu say ye hu ken ono so o man ene de na asie ene ye ko ba police for man ye na police for ko ba police for man ye na opon o mo investigation hu say ene saa de a abrantia brighter why so say na down for pa ono de kasa last na o ba man for man ye say o say o mra o man ɛmɛ ma jiska no obetumi aboa ma nhwɛmu ayɛ adwuma sɛ de sitie ɛno ɛna boy ma police for to nsa anaasɛ police for kɔfa yɛnua bright away ɛna ba na kache ya preliminary investigations nhwɛmu a wayɛ asase kɔ akɔda di sɛ sabi ebia ne nsa ɛwɔ abranteɛ ne wuo no mu bi na busua awosɛm kura ɛwɔ mu ne sɛ yɛnua ba ma bright away ya isu yɛ nya branch what say no ɛbra kenamwa ɛkɔ ne nkyɛn wie na yɛnim deɛ siiyɛ ɛma kenamwa hwe ne kra nka wie na busua sabi anso hɔ a wɔn akum kenamwa na ɛyɛ alert sɛ wɔn kum kenamwa no wɔn san ɛhyew nipa edi bɔ na busua wɔn san hye yɛnua bɛɛ ma kenamwa kyɛ sɛ wɔn hye no ɛwɔ nkwan nkyɛn baabi a yɛ they were burning him beyond recognition sɛ ɛbɛyɛ a mpo abusuafo ana obi a ɔbɛn yɛnua ehu kra ohun sɛ wɔn de hye kenamwa enie enti bia yɛ wɔn hye no ɛyɛ abom junction meka ne sɛ hɔ na wɔn kɔ gya ne to yɛ ɛyɛ da sɛ wɔn hye no hɔ anaasɛ wɔn gya ne to wɔn sɛ nson paa sɛ yɛahye biribi na adane nson no ebi ɛna na ɛwɔ saa bia ɔyɛ sɛ fɛrɛ bi abom junction ɛwɔ nkran akra hɔ ɛna sɛ bi wɔn yɛ nua bɛrɛ ma nya branch sɛm ɛte sɛ yɛ a na nya asɛm ketewa akra nti sɛ bi ɔkɔɛ no sika no wɔanya bi ama no nke bi a wɔn ka asɛm de bi nkyɛn na wɔn san ba da bi wɔn ntumi anka bi ankyerɛ no wɔn hye abranteɛ no beyond recognition ɛwɔ abom junction nti yɛn nyinaa sɛ twɛfo kɔ wɔn kyerɛ sɛ ɔkɔ hɔ a na nson ɛna body ne kura wohu sɛ kenamwa body ɛna da hɔ no nti ahyɛseɛ mpo bra yɛn nua kenamwa abusuafoɔ ɛkɔduru hɔ na wɔn hwɛ sɛ na body ne tete na wɔn doubt sɛ daabi ɛnyɛ kenamwa ɛnyɛ ɔno a ɛntumi nyɛ ɔno a nti wɔn na wɔn nyi ne kura sɛ yɛ kenamwa until later ɛna sɛ wɔn hwɛ body ne yie a wɔn adi nte sɛ ɔ ɛne ɛyɛ kenamwa body no na yɛsusu sɛ yɛyɛ alert sɛ downfo paa ɛpɛ nipa bi aka wɔn ho a wɔn ayɛ nsa na busua wɔde yɛhwɛ picture na ɛda so sisi ano kan sɛ kenamwa ɛte wɔ bi ɛna afei bright away ɛso te wɔ bi ɛna nipa baako ka ho na wɔn nyinaa yɛ football fans wɔn yɛ namfoɔ paa wɔn nyinaa edi football akyi ɛwɔ yɛn man Ghana mu ha yie
omo nyina support one football club. That's omo nyina support Kumasi Asante Kotoko. E do picture we are the washer white ya on nsa ato ne asay and ho fem kakra no. One kenamo a aye bon samani so tu fo na. Ya nipa bone for bi esu se omo aye ne sa no. And that the ocean fifi no on say obi shen fifi kokko ya o she jeans and a long sleeves ono any kin ono ne bright away down for no a the susu say ya leg say oye nyam bransem a eti say so sabre na omo ina was stadium omo stadium omo hwe Kumasi Asante Kotoko because omo ina Kotoko supporters ya baby a omo di Kotoko echi a support team no ma bibia enso ewie but I was say sabi do baby esi so the oben wa ye kan no kre ye nua be ma bright away was so fan na down for na wa na nyam bransem what say sabre am no ka say kenamo a aweho mo ye nyame dia na busua enye no nko a sabre nyame adaroma Assembly Kodi Court ya Tarnish Circuit Court and the Tiasam so abribia wo mo efre ensem no na wo mo ahyase etietie de course wan kasa pote na twedi amponyankopon cha de wo mo ache nipa baako e de aka aye bright awe ho sabre nipa mienu ene ya che wo mo ko gina daka abribia wo aye Tarnish Circuit Court nipa baako ache na account ye friend Thomas Siga nipa mienu na say ache wo no the main suspect na aye ken amwa down for no the friend bright awe and the other person account no as your friend said Thomas Siga tinipa mienu ina sabre wo mo ejina adaka mu e wo Tarnish court wa empanyfo egu so edi asem say the city court the asem na ko share yame adoma 4th of September but the kam wona ye ko share obi court any day ya e wo Tarnish circuit court na kenamo abusuafo ni abiri ye pasan say ono na koba o wale ye kra nche o ye be ma wadefo ye o mam mienu on the hearing for you ni bi na etwagu was screen so a e dey nyina mu asem so no wale ye nche kra am say eni ahin bia ya the ono na crowd na yere ekura busuan na report bi kwa ye nya ne say na yere kra wo foforo na yere wo ye na busuan enche sa oba na wo ye enche kra ya ono na koba oba no so bo no modern na ja wo nyina ahwe busuan na ni papa ni fo bi etwa ne nkwa na so ya nye kuma akra ati Thomas Siga any bright away sisi a wo nyina ye do mo ko jina court wa enye kuma ati na no yenkwe hwe bra ye do mo ko jina court na ene o hwe bright away and afi Thomas Siga and afi kanamwa ye nua ya wo hye ne nkwanhye we na busuafo a na mo nya bre pa o mo siki justice e de ama mo de hye wo de yenkɔ ne hwe kakra ma ba dia ka bia beto aso de aso and that man say obu afie pa na ene omo sa nya sose paako e na be kan o se na no mo se na na mo se ti sale sa kam ye nukura ka ho na wo mo aka no so we ha na na suspect ba ko ka wo mo aka nya na ka ho na se na wo mo di awu pa urade kam di ko yi hwe ba ko nte mo na manya saka wo nya na e ma wo fa bo benfa abo na kam nya na da kam gbogbo. Right, video that was the scene at Tarnish Circuit Court in the Greater Accra region. I said, so this year, Uncle Misham, when you will be a bonnet, so we are seeing people be able to and so I called them on one to after a while. No crimes found, but if a bonnet will be now, yes, we go in a bonnet. Oh, Jane, so bois, now my mouth was our command, no, I is waiting your bois. Now, preoccupy, we are trying to pass a hard drain. Until I understand the pain and the sentiment of the family of Genya Bema Kenamwa Otu Forana. Yes, I'll be watching and question. A very sad story. A very sad story. I say, I say, oh, I was fully now about to plan Genya Bema. I mentioned it in on now on Shabush fully nothing. Now on the warm more day or no more mahon. You're with me at the upper fem. Now, saying, I was saying, you on for the BS. Yen so de oban ye du ba bia yen hwe
yanamon to any senior me say no here because what me show so ya to the highest degree but nyame and a bibia krana ti ye best swing nyame say bia omo ye ho ban onye mfim so ne san mu na wotu yanamon ensi ne ye san say yes na enam no emu aye hu we live in a crazy world because in a beba ya wa down for one no one te stadium mo hwe football mo ye bibia bom na just like that ono abepe kwan bi so say obey your bonnet to say it's very sad. It's very sad, it's very shocking, and of course, Oje Hua Ekosi say, Nina Yami Asem, Yami, we are in our mobile. Na onye yeni abe man kra man baby papa ntena enim say asem we ni die tree the be pie from baby e be san baby em abusafo dey aba besom but sa breed here enipa mienu na apos fracture we it is alleged say enye nipa mienu kwa na ebia obi enya advancement say there could be other suspects in so a wo mo e ka wo bi apos for eguso eye nhwemu say brepemu all those people no Ghana mra ebe yi omapie na Ghana mra eni omo edie but obe nde Ghana mra no mu di said kra ensan fa kenamo a ensan enfa ne kra ema na senfa ne masa sisu biem ti ne ese nyame se ohun yemobo no tua na mo ensi ye buso ye di nyina bepem ase me dey kwabana wusu by Grace TV GH so na wo hwe me a me dey ama ne boy ebro kai se nyuma ko bi adaroma ene so yasne ebi ene OB Trading Enterprise opoku buache perfume house and boutique here Kumasi South Central Junction Kumasi South Central Junction me dey catch you say busia e dey wiase e won dey e catch you pa say open ta the papa open power papa open perfume papa go ho a dey can say spray no men can say na bia me na bro bi hwe me ati ase yi modaroma open bia me so I just what we need share OB Trading Enterprise opoku buache perfume house and boutique here Kumasi South Central Junction when abenya perfume papa bia ohia afenya no kwa chese atade papa bia ne papa bia ho e na obenya tutumeka no muntu na mona bibia enkoyi enfa ema medin e de kwabena wusu Mr. Wa subscribe na turn your notification on na share ema afoforo nso nya bi nhwe brepam ye behia nyame nka ho ai makra bye bye.